Atiefo Ahaye African History and Heritage TV. Na sene ayeye ne da no eye mosomfo historian Dr. Kodwo Agyeman. Ena sabri magia kunwa amede kasebo ebremo. Yebedo obo ade asese ode ene dai akyeye saa so ena yebesre obo ade ensamu nshura ede ama African History and Heritage TV atiefo ne ahwefo nyina. Sabri bia yede content etumu amohwe. Na ne ene yeda edikan oba ye channel iso a bomodia se obe subscribe no wa share ma afofro nso anya kasebo bi atie na onom adiso emfaso odofo na de enti ena matrance sabri botase enti a historian Dr. Agyeman matrance ene se Ghana man no ayetimu no se yamfa no kredie anya adwuma omanwe asomdwe emmamuda na mahu se omanwe enhwehwanimu ewom ese dwa nhwehwanimu president ya yebeka minister ya yebeka ohene ya eseka osofo ya eseka obi a oditumi abusuapani ya eseka na mom esese yedie ketremani enye se yeka bidie na eja bidie enunti ena sabri magia kunwei na orofo mehwe kasa bi a efri otumfo ose tutu ababiu na num ewo abefo kasafidie ntenten so na eho kasebo enti na sabri matrase na adanse enti no producer yenkwa ahoma no so na sa video mienu no yenkohwe ne ehwewie ne esambe trase nkonkwa anuase a ye de beto nsania ni yakari Sapa Sadeku Etie Bro near hafu Sebo from near hafu Atmabedu try hazan wotudi Sisi ya wali ebobedu Osoro Sadeku ha Afọ ebobedu Etie Sino Sino ya bosu ya Ati Osanje na bodu juan Etie so we go ready we go go One more fry ya patapa santi na meka so we go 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 patapa so we go ka sa go na mind Etie amo but we go no we yellow kusa nina enta for no dey give yellow kus we na nachi and ono we yo wo ya go di chukoni Etie odi ba fran one brother di one body adama so we go na ono go for me what you chukoni adama go so we go be no body Etie akono otara ele kusazi awotara ye nina atape so we tell rama tabuni kusazi orono ena kuma ni ye professional ona ta kuma no e bu sura sanjema na le asero professional na ko fa ayi rose ya the wine woman na abedi chiame sisi no professional ana ko fa rose ya de no hoyi nuna na abedi chiame Etie chiame professional di kan on na number ya manso so we sure we kan oni na mo to ma so we bia Etie wo be we a wo se na busu akwe se na se mo ni mo benye se mi we mo ma we medi ahine no ma me na so we sure video na edika no fa ne to so mienu etum na atiefo na ahwefo ne wo ono a kwa me problem ka yeti na ne yaji machinye ya na ene problem ma ba to wa na ji achinye ofa mu miensa bi no so de ye pro champion the chem ne ade no no ofa ya miensa bi no so de ye Agyeman bedu oguye 1953 was such was Agyeman problem Agyeman bedu awodo ma hene ko sa de hetura
Obu na omu yera. O so che se be no fa. Na sa gba pepe ebi de sira. Sa te ne ko no. Ma so kwatan wa, adwa be di we nya nam sima ma ko sie no. So ma ko da ni. Wo ha. Ado be we ne ko si no, we no la ko si no. Ah, ini kakra ka. Ai ni ko nya kakra na ni hanta. Na proma nyina wo. Also the president na wo nyina wo. Mi na metumi aka se ko. Wie atifo ne ahwefo mu nyina mahwe video yi na motie mu nsem orofo enedai a matransi Dr. Jema meka asisu dua se ededa eba bono manim ha ana wanchi mentem ho ase ne tuma mentoa abeda otumfo ose tutu ababi owi ene bono ahemfo ntamu no eyo no otumfo ose tutu ono ne de ba esese yenya kokoduro ne akasi nanim se ne amre bi meka na adoma hene de efa doma kusi nsem ho no saaso na ne eseminya kokoduro na ekasi otumfo ose tutu ababiu nanim minua a wutie me yesi bibi ankoka popa enye trada anase enye grede doma kusi asembeje ntre hano yehwe mpa ne yede doma kusi asembeje ntre ha ehye na adoma hina bufuo ma ono so ohya ase etoto ayampia yakum doma kusi a eda kwadwumu no eno ene kofa bibia ebae nanso no me ye domani me ye jaman no ane doma no emfa ho se na doma hene ne na asuma hene ne ahemfo eka ho wonum ye me mahemfo no me kuromu ahemfo no babia na ejeje kono na enye efise na asofo ete ho Peace Council ete ho politicians ete ho imam for ete ho media for ete ho National House of Chiefs ete ho obia ayenhwe ha na obia ehune pomasi bre enunti esanse me ko university na mi ko sua history na makwadare munti no me yese meti asidwam na makan ya minim ne bia Allah subhanahu wa ta'ala Allah Malik Kudus Allah Azwajal ode barka betum ode nchira ebetum ma asundwe ganafo atom hwase metisi dwam ebe kan se yamia nimdi na doma hene babia na okeka kono na enye mianam kae efise okoto se abontensu ni ene fie nipa ekwa dikane ka ofie nipa no anim na china bi se wo ka abontensu ni animu a obi akaso onua kra eye bi no okae enunti sa abontensu ni eya na odika enunti historian Agyemang betisi dwam eden kyerkyeremu ebae ekosi se number 1 doma kusi no a agye ntre ha no me ka kyerkyerem se enye mpempre doma hinkro kusi namum eye historic doma kusi entima na doma hene enye mane ho se eyo no doma traditional area odiso hene no ni kusi mekan ena mesan kan bio se kinship head chief ene sa akolis no sa tatus no nyina broni na de bae broni krono aso ne kan se mako oman bi mo kohu obi a wakyekere oman bi a ofre na asanteman na mehwe ne man no
ni su ne ban a ete se me Britain ni me de na amatechire no enti se me de no me frɛ ne king de a ene ye ono so ye king ono a na de sa abasobode no e ma asante hene nye sante hene de kan se o ye king eno me be kai na e ma wiemu joy ma politicians a wo mo frɛ me ahemfo akese a o mu invite me wo kokoom e bom abaso ebinum frɛ me phone so ne kro ne ba de bebrebe se bama nyame ene you awie brim na waka sem ema ewiem adwo dina ayeyi no memfa ma me ho me de be ma Allah subhanahu wa ta'ala Allah azwajal Allah maliki kudus if you say me yakramuni nkramusom etrese jumadie bia obedi bia eye nyamsom eye ibada adwuma wo ye bia se be masundua ba ma oyonku nipa anyaneti adidim ma ne ho atono de a eye nyamsom nye nyamsom ko ane se wote masalati na wo ye Allahu akbar ana se wote chapel damu na ka praise the Lord na mum ade a wo beye anama wo betu ama asundua ba ma oyonku nipa ho atono na oso ho ato e wa asasi so no eye ibada eno ho ena nyankopon Allah subhanahu wa ta'ala obefa so atuoka e odankwa ma atimwada enti ni amekoye ye no ene ni amgisu ye nyina no me de midim se eye nyamduma e na meye na ne esese minya kokoduro na meka esi ye nana osetu ababio anim se kasa abonfo ahemfo eka a edi dede abeto asantefo ana otumfo one bono ahemfo ntem nkankara na adoma ahene no eye ye na masante hene one de ba ne farba nyina ene no na kukuru no ejaya keka no nso ebejaye adenti America sa ono ne kwadwum na okoka doma kusi ho asem ena na adoma ahena adwen ye ne se eye ono ne doma ahinkuru kusi eno ya bekyerɛkyerɛ mu emfase na adoma ahene eye mikrom hene no manta na chi now eno akiri no meta hwe ne wo abefo kasafidie ntenten so se otumfo enetam bia obetena manhia bia nasema oka efa bonfo ahemfo ho no enye kasapa or refer to doma ne otaka ne se onebo doma hene manhene na doma hene esu a kire ne wofa ansa na okodi doma hene otaka sa asem no na otaka se asem a oka ne wo video nyina mu nyina mote ota yusu patapa bono champion ba no omde patapa se yeko nanso eno antwa hene enum otumfo eta yusu sa wes no ohempopro te se ho enye kasapa esese efiri wano ede kanchire oyonko hene wasema oka ede fa doma ahenkuru ho nso doma hene ho nso enye nokre da biara da otumfo me challenge you say ni american me wo evidence enti so wo evidence a fa beto abonten na tefontie na asundwe mra nyawo na obo doma hene man hene da nkuransa nyawo na obo ne man hene brekum nyawo na obo ne man hene da doma asante no guye no after the Segranti War 1874 and the final defeat of Ashanti ewo ya Asante wa 1900 to 1901 no abrofo no be declare the former Bono Ahafo Ashanti regional war home prempre no say eye the crown colony of Ashanti no if so omo che o man no miensa the Southern Protectorate, then
the Crown Colony of Ashanti and Northern Protectorate or Northern Territories no. Wonum echeche Asante the Crown Colony of Ashanti num kwatam. Abrofo no enenam omanum omote sociologists, anthropologists, historians nom ne ade. Egu the Crown Colony of Ashanti num entu ombesua ye culture ne ya mamere no ne ya bakosem ne ehun se ohini we no di we so ohini we ntu oma na moman no omduru bia om se ye ahemfo momra ahemfo no hia om se hwan na ye mopani om se asimasu o se mabom manhene head chief na Makreti division no na na ye friend traditional area no Makreti e the amount sa no ye na wasan create native authority, native court, any native treasury, native police at the amount. Bibia or the bar say native jurisdiction ordinance. Bruni and this idea no by Britain for. Now on by no. Our mind here no ball one list in the kitami. Abrofu kutia Asante, the final defeat of Asante. Now Womube Institute to Colonialism. Ewo the Crown Colony of Ashanti numino. Nia oti kokosu ono wonum freni Kumase hene. Yebeka ya Prempeh the first. Ofri Seychelles ba no. Wonum katrense wo onye Asante hene, uye Kumase hene. So wonum ebo ne man hene Kumase ose tutu ababio akonwa oteso oye man hene broni ene bo man hene oye man hene na abrofo de bae. Now Yakofa Asante Confederacy number 2 aban ose twitwe kan say abrofo Asante man na gu enti samusi yenkosi nkonwa na yemform something like Provincial Council of Chiefs and ye munko bisa ahemfo no se wombete ase ama aman hina na omwo saabre no munko bisa won aman hina na ewo ho na na me beboboyi Kumase Mampong Ejuso Dwabin Bekwai Kokofu Nsuta Kumawu Adanse Ofenso Ejuso Agona Wampamu a eye doma nne ye friend doma hinkro Banda Techimai Nkuransa Obogu Dinyase Ahafu ni nyina yebo na techi ano ye kuku manhene ifze asebi antwi wo no onedi ahafofo no nyina ye dentafo odi wo na nimbra Asante pese obedi ahafofo so a afo kan se omonte ase wo mne na edi siani na techi a na ono ye kuku manhene ne di ntokwa na nim e na okuti a asebi antwi no twa niti enti broni ebo ne manhene 1894 enti ahafofo no nyina e proclaim so on the ye manhene enti the whole ahafo no na kukum the ye manhene Manson Kwanta Bompata Wenchi Atebu Drobo Suma Abase Berekum Mo and Banka sa ahimfuwe ena abrofo kobisa omo se Asante Confederacy no hwan ne befiri ne pem aba because safo no na obia ye manhene eti mi bisa ye na ose tutu ababiu se ono ne bo mampo manhene omeka Bekwai Dwabin Kokofu Nsuta Kumawu Adanse Ofenso Ejuso Agona ono nebo omo manhene na ono so ne manhene na odi no broni de ma no ono anso nebo ne ho manhene ana evise broni ebo ne manhene for Kumasi division na ye friend Kumasi traditional area broni ne peja mo se oye manhene e wo ho kakra no a
eno kreti senia oyema oman hini bia no o kreti court eno kreti treasury edema no kreti police native police edema no etina Kumasi division no ewo ni divisional court senia nkura amebobo odin aman hina amebobo odin abrofo no te omo se omo ye divisions broni na de sa ade no ba ye divisions entina enye nokoreda se sante hene de ball do man hene nye ono ne ball techi man hene nye ono ene ball kukuo man hene nye ono ne ball wanchi man hene atebu nye ono ne ball ne man hene drobo aye jama nye ono ne ball ne man hene abase nye ono ne ball ne man hene brekum nye ono ne ball ne man hene mo nye ono ne ball ne man hene eye kosi broni a obedi yeso ono ne ball ne paramount chief head chief paramount chief king sa tatus no ina abrofo ne be introduce sa de no ewa enti ye nana ote kokoso wasema oken no enye nokoreda nia krata mekenka eminya free akansa etwensem no ose memorandum to restore Ashanti Confederacy table 3 voting by the divisions of Ashanti upon the proposed restoration of the Confederacy under an Ashanti hene ono abrofono ni awomye no even though one pound mutu say Ashanti Confederacy ne yakofa babiwa onjoin ne Techiman can say no Atebu can say onko Abbas say onko brekum kra to say no what I say nanso atire na broni kasa kire omo say ahinie no sa Confederation am de ba no enti sa tete de no na we for colonial administrative convenience survey administration no ebe yemre ama me kwasi broni eno ne ma ahemfo no ejitu mu no mkoe eho makam na si na yen na otumfo medie abakosema amakenkamba bia ni ho edi adanse se otumfo do mahini bi a yefre ne Agyeman the first esu akyerew yebo afarinom a wom di kan de wonnom no ekosu akyerew na su akyere no Agyeman no ye learned or ye educated o hwe ntakuram meka Agyeman the first no ka say dabi eho na bono champem agitation e baaye enunti bono champem no baaye a wote ne ho Agyeman ne tetwahene ene ahemfo no a wonum ka bo mu se omo ate bono champem omo enkwa asante bio na Matikole commission ye setting up to investigate no yentie ne Agyeman a otoso bako odikan okae osi no kan ye bo afori ho asem paragraph making free I cover material BRG 1/2/58 osi statement of grievances by the Doma state in relation to the Ashanti Confederacy, now styled Asanteman, showing why Doma state cannot be a member. Now, paragraph 3, no less than 3 chiefs have been appointed to succeed him, including the present one, Nana Agyeman Badu. The 2 previous chiefs were deposed. The Doma state, conscious of the conditions and circumstances of attachment to the Confederacy, have been happy to think on such developments. In particular, the mode of swearing oath of allegiance by placing the Asantehene's foot on the head of the chief taking the oath has been assigned
to be the principal cause for the Doma chieftaincy becoming unstable. Every chief who swears that kind of oath, being eventually despised by his people and deposed, the Doma state does not feel that this custom can be continued longer without prejudicing the security of the state. Unquote. Asema Ajimambadu the third okokaye no. Ni okokaye said Doma hemfo no mienu a di kan ansa na ono bedi akonwa no. Because swear oath of allegiance ya sante hene ne mpaboa epa bapampam otia bapampam na eye animgu ase ritual enunti Doma hini bia oye saade enu bia since the restoration of Ashanti Confederacy in 1936 no ahemfo mienu a precede Ajimambadu no bia na ono okobutu ho ma sante hene de ne nan eti anapampam bia yetu no fira konwa no so ye bo ofori yetu no efira konwa no so sa enetie enunti eduru Ajimambadu the first so no not atua se sa rituals no eno involve say o hene no butu ho na sante hene o de wonan auditiatia form apa na pampam no sa oath of allegiance no enya de a obeso to you eho na bono champion agitation no ebae ho no tietua enti enye nokore da se oso obeso atira wunti ene man kwa manikodi hene Doma hinkru eye bosrimuka ya nana brabio wasem na oka ye no oboa enye nokreda Domafo abusua ede ni si akonwa so ansana obedwan Ashanti Confederacy nanso oka se ono bebutu ho na wodo mpaboa apai na pampam de ene enya de a obeye sa ade no enti ono nko a nenya akokoduru se ne medie minim de Ajimambadu the first wonso a onkyerɛw ansana okoji ni gazette oni abrofo no kura tentam se onte ase se bonofo ahemfo no ombeka Confederacy no hono Confederacy de eyenkabom ko a obi adane man enso so no se yesi ohena na hene woni kroma before broni be man gazette no na otwen odile gazette no so ohenkro ono be kwako butu sante hene anim no de nen paboa ebe pai ne natifi enti ono de onye eho ena wonchi no ehya na bono champion agitation sorry enti mena na wasma okan wo video mi no eye no kre mena na ne eti America se wo na ode ntokwaba no he asemi okan patapa se bonofo ahemfo ye patapafo enye kasapa repeatedly wakasa asema kan bribia obetra manhia asema efi wano ba efa bonfo ahemfo no emfa sondue ma wakane pen se na tetma hene de no nye no ho basabasa bia na wahwe ohempopro te se wo sa kasa wi sabio kafrache abrante kwa ono ghetto boy a oti ghetto nom bene nkasa no beka nye ohina oti se wo na braso so tumfo ye kanokre ekirewo na edi asundue abeto bonofo ene asantefo ntam ene Ghanafo nyina go so de kra asem na mete se wakam na ehye me kra go so one time bi otumfo okaso na go so de se ma betwafo enam de omkogu go so fo na wo mu ntwa be ma na benye wa betwafo go so
na wonom evidentira ene be bom ho dwa wo mo peba bi atena wonom duru Kumasi na omse no yehu se Santehene wo ha de amom yenkochia no enom kochia Santehene omkotena boadi kakra omkotena boadi ho no aduma Asante no so da kwayem ye nyina yenim se kane no na yenua me embe no ana na edua ne ho ehon so ye kwayem omso kane no na yenim se nsafufuo ya na ye de ye bibia nti aduma na basua ya betwa kane wansua eduadum aduma ubetwa abe ubesumfidie ubeye ha eni kuya we na ye aduma na ye na nanom ye enti ondo mo betwa ne freedom tirabae na esanse otumfo Santehene na oti Kumasi nti no omtwa abe no ana omkoma ne bi eduruba bi no omso ene ye de etubia dom ni ya nante kwaye num babia yebeduru no yenya asase bi a obi ante so a eye no man's land ne yakotena ho eno na de safo no eba agoso na nyese na wonum eye wabitwafo da enye nokore da nso okan ewo abefo kasafidie ntenten menana sanse mu ya okeken ede asundwe ba won sema okafa bonofo ahemfo ho a eno na trigger mentime ho ase na bonofo ahemfo etoma no na so una odeba nanso Christian council amuaba no politicians amuaba no bentimi nka no krenchero peace council amuaba no bentimi nka no krenchero na meme de historian Dr. Kodwajiman sene na adoma hene de ba ya meka wo so de aba meka menya kokoduru aka esese kanokretro ne no enede asundue ebeba omanyu otufo hwan na okoche no wo bono ne na hafo the whole ahafo region wan ko anchi obia wan abi moro ebeto hye Asante so adehia omote ahafui ene kokko pam no no mfa na asase nye wona ode asase no ma won na wonu obi kokko ntokwa epam obi na se mo fa na asase na mo cha asase no kura nka oje kan ode ehosen enu nti ena modin hihye bi ba so mo ka kire ahafofo no ba bi a womte se muku ndama momra ibi muku na wom ka se no na na titi ka se no ye tuatua nam ho nton de Santehene obeka se ono asasi one konje ye nti yenko intua eno nede asebi antwi wo eba ya eno so ukodi nkungo ewo ho enti ya nana o se itu abopio aden ye twa dapa nke benya dapa twa because ona no se tutu a odika no ede na ye odwan free dentira kobo ne ho adwa wakom ede na ye okofa dentira hene ni nua ba wamfa mamre ne mra kwanso yebeka so ne no bo adwaman eno na ye peno achi na kunu a okobo ne ho adwa wakom ye tutu amane ye ho a nke benya bi afa ho nanso eno emfa sundue mba na sene ya bonofo ahemfo ya meka no saaso na wo ya SMK saaso na SMK minya kokodu eka tiro na kasa wo kafa bonofo no wo beja jai ye nana oti kokoso. Number 2, sampa asem ho a eho abegye ntre ha adabia otna ahemfie ho a okan ne ya woka ne se samoduafo efiri France efiri Côte d'Ivoire na umfiri Côte d'Ivoire na yemfa o mesia wowa na o meje sampa konwa amoso na hwan de kan sa history no kiro hwan de kan kiro se afia tetua busua abusirebo ono odi animu oye odimu tintiman ene kan kiro wa let away samodua abusuafo ene twere sa krata wi bra ukotna manhia
now can say why you were more free no because Sabreno now the contest was between Abu Mahama and Yanda Nana Kofisono Abusuya. Enti sa modua fo no na omonka ho. Na watebu no ba say wono mo yi omo frim. No ya na omtwe sa letter we dated 15 September 2022. Sa krata we sa modua fo nso ebo abusirabo no mase e kan say wonom na omo firi na se no ono so ofri krobia ye friend Dagbanya akodi Cote d'Ivoire ne. Ena ono na onamuram ye de no ma Dagbanyo hene awade na oso onwa no ena ye se ye be force na ma na ware no ye chichiri no bo duam se da bi wanto na num to so be ware Dagbanyo hene no dia ena ye ombeku no ena ninuaba ma ku sane no oni na muru anu mu a so onware nko oni na muru anu mu a no ena obeto na fana ni bi ono na fuom oda na fana ni no patam ma ade achi ye papa no ko afuom no hu no ababa wa amane o kasa onte na fana ena otabri no ede no ba fie ena on pai na fana ni because no ye kulango for is different from na fana for ye be interpreti na sem no ena na mamwa na owo ho sa abre no oje no ba na ni din a na ye frɛ ne amakra ni din a beto ne so eye aka no ne ma onya ye ne se na no ana oye sampa hene no ede nkra eto Dagbanyo hene nkra se dihye bia bedu na sase so na ose ne enti a wo dwane ni e no soma abofo bae e na sampa hene no kan se okay se wo matua dowry no wo ma atua etrensa no no yesika futuro titi wo koyo oba ho ade o ye hene age so tua sika futuro ya tua de ande ono betua ma ohene no rafo ababa awa no enti o tua ede ama Dagbanyo hene na bofo otu wo no mo mba sampa no na suma hene bi etimbi suma hene ebe witness sa de no sa sika tua no suma hene ne kan se na sampa hene se watima tua ka no de a se ne ababa we waka no ene beye ni din aka enunti ena aka ene amakra ene afiatetua efri nase no otiase won so come version of the history ewo won mo petition we a de bre o makani na ewo na sa amakra ya oye akai ye trese ohima na oho ye friend na nafo na ono yo ba panyina na owo Yanda abusuam Yanda abusuam na e friend Kofi no abusuam no ono na yete no ma no adamanom nana enunti na Abu Mahama etim kase adama aye ni nua because Abu Mahama ne nana na ofiri nase no one ne akaya yete no ma ne nana phone no on the title not like adopted sa kwada no onu wo adamanom abusuam ti adamanom abusuam de ombetuma ka se ho munua no because tete no ye adopt obi a yetim ekata nachi ma ye kata wati krakra je se oye ohun kokoti se wo kopa konwa didi a ene bebe bo ase e de akero wonom so history a wo kan ye eni makoho akojiji ni hina history be kan ye eni aden na no de ye nana otumfo otena konwa mu a wonka na nia afiatetwafo no ka kire wo no Abu Serebonom ka kire wo no se samoduanom omufri Cote d'Ivoire eno nko na o repeat na chesa wonye fe no ene ka samoduafo no so wo masem no kwadu a wom de bo afiatetwa busua no esenka okan no onkan no. Why? Because now agenda no say who is still atemu no in favor of afiatetwa no makofa Justice Ankama ba na Justice Ankama ba na wo adwin bi se na do ma hene ne judge oye ne na P court oye
ne judge a oye ne law wasua enunti na waje bono region no ana regional house of chiefs na boso enti o de justice ankama nso a ono so sabre no appeal court judge ba no wa be counter no wo ho e de neutralize no na waboa ma wa establish neo-colonial tentacles no neo-colonial clause no o de agripo bono regional house of chiefs o agenda nyina no na wagenda no so ebe pascal na a pascal awie enti menana wasema oka ne saa no obeja ka no wagya ka with all due respect enye kasapa kra bono region ya eda hoi hwan na okoche no wan kwanchi obi a tachiman ena okoche na no kra na enye tachiman na ye manso bono ne capital no na ye manso na friend bono manso 1720 no a one bono manso ekokono adechi a na o matwa ho hia nkyere atuo bodom ofuman tano boase ne kro ne bayina wono masem a om kan ye ne se wo ye yokuni tachi manso ye yoko enti so yokufo mienu anya ntokwa a om nsoportu bia enti ntokwa na om nka ho na wudi nkunim no rom ka so sante hene adi nkunim dia ene ye ne no nkofa yonko eno ye frene non-aggression pact military alliance ena om no be for military alliance enti tanosu binim kro ho otwe no kra enya wo de ono unu obi anko enti enya nkro na tetmafo na hu basem ka a ne utim ka se hoye mikro be ni ba hu basem ka. Even the proceedings of the Committee of Privileges 1936 one man ne de omo pesa nkura amabobodin na tetman no kra na also konche no ono kra 1894 rather abrofo no bon man hene e man independence ne odaso di ne man hene na so ono di si ani no enne ya man independence a odi ne man hene dia aden na nkuro no a wo ne banko te se nkyira ti obodom ofuman tanoso tanoboase brandam nwase ene ne ekeka ka ho no who claims say eho odia bede bepe ne baaju watu se odia na benima manzo twen na techima hene nima manzo twen sabra the committee of privileges kwano ye bisa omo se hefa na mo pese mo somko nkura mo bobodi o ma de to o mo ni ntuo se o mba do somako asante ebise o mo na asante wa yonkofo bi enti after ya santo awo no na omkosum yete techima native authority no na abrofo no ma omkosum techima na se sante ne ufri se she sabade a ombe pese sa yonkofa no ombe to aso no bi ye wadamfa no ye wakwa obi ye wadamfa no ye wakwa enti tuo bodom nkyira ofuman branam nwase tanoso tanoboase kra no obi ani ho ye wakwa wanko ante safo no bia wonum kra de oma bosom abokofi wo no ondo oma bosom ene beboa wanko ante bia enti bono ne na hafu region obi ani ho akoche no bana wanko ante no wanji wanko ante obi anye na sase German fo a ye frɛ ho domafo ne no de boss abokofi wo ye comprena what I say eno nso no wantima institute o colonialism ho 100% after the Second War 1874 and a Bruni signed pact and a ye independence it is a German ye wo wakwa who claim say doma ye o de dia adena German man part na atiaka Cote d'Ivoire no de eno de unko claim say ho ye o dia otumfo come and tell us say wo si German for your unko say German for no so binu atiaka Cote d'Ivoire then go and claim there say also e yo dia enye no kreda na sa kasa na wo kan enye kasa nkuranhye wom ubeja kan ubeja kan jaikan na wanya kan ye na ye nim de no de o kan ye bebu aso Alex Kwabena Kwadu o de hye ono aneto no nyom
osi ubibo na me so mete be o kan mebua ene dan tokwa o ti ase otumfo masema eyeto a me di gya ene se nkuro binom nya obia ne teta akire wo adwin bi se na adoma hene ne teta akire wonum a won pese on ba asante ene ne kro no ba enya no kre nkuro a wonum dwane apeba bi sabra na wo pese o chibenumu na be dwane apeba bi atena ebi ne sunyane ebi eye amanten omusu dwane na omu ye refugees ene bebo omho dwa ewa table enkuransa omusu fira makobi ye refugees na wo pe omu atwa omu ti enom dwane baaye sekiti aye kwatwema the same thing brekum de na wonum eye asokore donten a won betena jaman manum na meba so sankrofo na om ye refugees a mabobo wo mu din na ba bia onkotena ye na nipa wo hodada na adehye binum e wo hodada enti ahyase ya no de wonum hu so om ye refugees na teteni akonjensa asenti no o ye refugee kura na oba na ni edi animu no o sa dom na anim no o mo hwe na o ya akokodrofo obetumi adi dom na anim o makosa yeso ye de waye ye nyina ye panyini eno ne ma political power na ekodi safo no sai na amakomfo no ekotena nkransa no na ye wa adehye bi no mo hodada saaso na brekumfo ba na ye wo jamanfo edada everyone say Sudan the same thing otiase awadmase the same thing awadmase de kra no ono otedomase number 1 asase so na domasefo no ajaja wo na meba so orofo subscribe na share entino safo no adehye no wo ho ansa na sa refugees ya wo mu fira santimamu edwan kobo ho adwa na sa adehye no a na wo mu ho originally no wonum ne mpa santesom omo mpa santesom enti family no a omo fi se omo de na omo ye refugees a omo dwane na nne de omo bekwa asante no ka se omo kwa asante pe na agitation bi acrop up from traditional area me ka kire se otumfo adehye na abene nam nkransa krum no o ka kire bi se oye santini kura ahwe obebo otuo me nam ka kire kobrekum the same thing nako awadmase the same thing obia kura mpese ye bo asante no kura ebata ni di ho enti saafo no a na beti asase no sura wo unya ba bi gina ya political power no kodi oside also de okosmo obi no wo mu ene engineer internal uprising na nye obi efise bononi bia ni ho de opa asante som da wote ase bononi bia ni ho orofo subscribe na share na ma atifo nkae enti kasebo bi na meba bonofo ahemfo no so otumfo emri bi atwam mehwe ne abefo kasafidie ntenten so wa otu wanumtuo se yenhye obi ase omesom ne sabra na oboafu a na wo reply na adoma ahene no yenhye obi ase omesom ne bonofo ahemfo we kura a kire se mo amote ne council mu no or no respect for you otumfo has no respect for you na mote sa asem nke se dano a obi afri ne council mu na moda so timti no omumo he has no respect for you I didn't make sa asem no amamre kwan so kura no se ukoware oba so oba no kura ene ye ne ho se opew ana ono kura ne beto na numtuo se opew na also kopenu bi na wo ware no no ba wade na ase da wo beka kire oba no se ai jai wo kura no na mempew na wa na wo bese mepe no oba nyansafo da no a obepake ne niam nyina akọ oba nyansafo enti bonofo ahemfo no a omote o council num no sabra oto wanum tuo
say yen show bi se o mesom ye no danwa nke so obi atlete e de bro say o free council no o free Asantuma council no because it implies say you have no respect for them. Why invite you have no respect for them. Kasa we no ka kire wo enti bonofo ahemfo mo am free region we mu amote Asantuma council no kasa we no tumfo e ka kire mo na se mo da so tima e se mo nimonyam e se mo nimonyam da adofo subscribe na share na ma adofo nkai enti midem kasa ebo beba wiye no ne me kan se kukuru ni jaya keka no so be den ebe jai keka no be jai nti otumfo wadawroma kasa o kafa bonofo ahemfo no ye adehye a ye bonofo so yete ana hayen na hayem de aden na the northern territories say wabakosem kire se okunti agunja okunti adagumba aden na ho de wonka se ye odia aden na ho wonka se ye odia da wo beto wanuntuo na kasa enye kasapa a wo kafa bonofo ho no wo beto wanuntuo akabi afa dagumbafo gunjafo ene srim babia okofa e bia no nka srimfo no a wo de ba ye wo sojafo no e ho no o ma ne beto ahye wo so e wo kumase wo atwa wuti nti usuro se adubofo no ekokon ewo voter region krache area ho wo motra ho ekokon aden na won ka se voter region ye odia aden na won ka se ewe ho eye odia nka anwurafo no a womte anwuraga no dano a womte nawuta ebebo manhia be pamo afuru akudwa no so bonofo ne woni sayen na dabia hayem dia na wo kanso a emena na ne konje ye na aduru me so na mo nkonye ya mo mo amama me nkonye ya me amekwa adimade otumfo osetu odi wiase ne ekosi hefa odi wiase ne ekosi he wagenda ekura osa wo pedom na ebia wunya dom no wi a ube declare wo ho independent na bia wasesidi te se Eswatini beti be ho ekofo mo wo mo country na wa be yekin no ebe paska na wunim twrosem no minim se okwasore odefo na osisi na bansuru bebre no sisa sikabu so no a okoda ne kateso okase mekra jiwani ede na mini abansuru ni sika ni aduane ni mponko atiase anam ena buei nti mekra jiwani no de na nyame ka kire no nyame ka kire no se obakwase wo anadui mebejo kra afri wonsam anadwo no ena osuma nyanyankopon Allah subhanahu wa ta'ala esuma malaika fo se monko jenekra na influence na onhu se me yehu anyankopon me ye frene miara ne mara ena pentecost o kan ye miara ne mara Yehowa no se miara ne mara eti obota na ejina dautim na hayam de o keka no ene kasa enye de kasa enye kasapa o kan famburfo no unim da bewu otumfo unim da obewu minim sa wadi abro 75 years na unim da obewu hayam de Allah subhanahu wa ta'ala otesoro ha na wosre na dakro yese da obetobo atwa asufra no ye da no ena ne mpafen ebisu na emre no ebeso sene a wo ka kire binum se emre ye ninkaso no saa so na wo so mre wo ninkaso da odofo subscribe na share na ma atifo na adofo nkae entie kasebo ibi mere kasebo no aba wiye medamase me ma monitie